season. Coco, season, no season. Usika mentini jiwani, uli mambo jiwani, Kɔkɔsɛkyi jiwani. No take International. Yeah, cool. One time, Bapa. Now what is it? Nice. So it was with it. And I didn't have a mount. Not take a union for America. Feeling I'm not one over. No buy and said, oh, come on, one for 1 month per hour here. And then enough for some best. To them, Serwaa, I say, Koku. You know, no, that's it. You don't know any. Money be any more. Come by me, I'll ferry me back. Oh, and ferry me. Right, and ferry me cry. I said, the apple for you. Maame, more be a hungry. Nice. Oh, that's it. As you see, I do wine it is so, wine it will lie so. Me, boy, be out. Yes, sure. Yes, I'm sorry, yes, sure, pa. Miss Anu, me, boy. Want to be a Muslim? No, payment. Oh, my God. Who I feel? I know what's right. I'm sorry, you might say, me and Nkansah so me a single. And Timo honey, I'm very sure. And Timo honey, now me buy me, and say me beefy. I'm a bear or back, come and be our reno. And to say also in Kwan or what, many of them be a young one, same day. And switch it, no baby. No, I mean, oh, man, I didn't. I must be touched. Something Nkansah cry. The chairman's not going. The money be in Santua. And you may prepare a very foul. Like a boy, Kakra. You could see me. By a mouse and count to Penny, who wants a tram. Let me come ask me to be out. One's not Ticano, it's in dinner bar. The whole Ghana, the whole way, YouTube, Pia, and Dinda, Facebook, not Tica. So I just say, one of the moment. So I just say, until you took more than for being as a woman or Tradia. Me, with an offer. Hey, me, yes, I'll say. Maybe from me may into a pampine soon to say. And the time we want to be in Santua. 6:30. I'm here to a woman. Matty, the front of my near missing pampine. Matty, other former. And that's I'm trying to know this year. Hey, I'm a friend of Coco, season, no season. Coco, season, no season. Coco, season. You made it also like that. You made it something no one shot. All for you. Let me one kind in one and I'm a dream. Really? Oh my God. So, until the end of the summer, Bandy. So, we need you. So, it's one corner. One corner, so what you say, don't know. No, Tika. International. Santo. A guy. Enemies, them no be God. Them once Madam follow. Asantua. Diasem. Hey, go away, cry name. Diasem. Na nyawo na dop nation boys ne ba ko ba be ware. Asantua. No cray. Me asmo kakra me nim ho hio. Asantua. And when nyawo ne be ma be gina mfikyire every fam no. Just when your farm boy not car. Me. No cray. Also oba me two enemies them no be God o. Onwa o. Asantua we. Oni suban o sa wo be yemi o. Tragrawe. Eyi phone. Wo bo adwen. I said him say a dope nation. Me from Malano. And tia then now yes sir. Oh wow. Also oba me two enemies them no be God o. Neme boa. Napalu. You find girls be say wo krom na se fan boy to say not kaba. What you mean that's what my number. What do how friend me now gra say I want say we was say be warempo. Mama nyo. Oh, medical buy one issue. And she am 3 times. Say so one. Abalu. Chairman. Forget one. Forget one now. We be you call na be for. I want to say. There be so many. I want some man kura. Dog go now the dog go. You know be anyu go mala ya no.
Omuna omala no. Dog omuna. More like all. But we are international. You are the nautical. What hello? No more like dog omala. Usika bentino jiwani. Oli mambo gijiwani. Kɔkɔsɛkyi jiwani. Yeah. Me da sima semka. Musika bo majimani. We ka chauti ya. Am se munim ni da. Let's munim munne na afi. You want fancy kɛseɛ pa. Me nua ba fie Serwaa. Ne ballot tikare ni. Me na me kwa America no. Omo say body no asesa. Na, why ya dia ma me a? Ti se. Benjamin Tiasi. Me na me kwa America. Kɔkɔsɛkyi wabɔbra. Wa ba na wo se wan tua ma chia na wo fa ne kwa bochira. Won to that da. Na me kwa kuni fi as. Akwa ba bio. Ana puwa o firi nkran. Aba chia me a. Ento de wai. Na ba na wuni ha. Akwa ba. Na sa hwa de. Hey! No, that I'm doing here. Ya ba ye. Mu na mo ani. Ya no makosi ho. Boy, mama konya. Evening na ba ya na se. Man bi wa. Hey! Na me mamu nsuo. Oh, that so dia. Wakwa so, wakwa ntini. Hey! Ani abusua na nwum wo. Ah, wo fiche sa akode. Social media ya na ebekuye. Enam atele. What is akode? Oh, merishi. Kese enya sembutwa. Ubonyo. Na enana woko. Na simunya umanya na kwai. Okay. Na mania so no che. Medical onua. Family onua. Merese. Munya mbaka baye nyum. Na buhye na pega. Sika bia so na tumenkra. Hey. Onu akwa aba. Enhye ni mu ide mebisa bi. Yo, awia de boko. Ja, no krekase mu na nana. Won sa frem se de koso okrom eni enyan. Se ma momodi ama. Ene de besidi. Sasam kase asi pa ma wo akopusho ho. Hwe. Ayi na sana fashion na. Se busuafo no bia free baby ofri ne ba. Emra. Mama no dollars. Na wo de ye wonyo. Opening. Sebe, empenifo sakola ni hwekura wo wabatwe. Ne kura Kakra be ka che woni se. pani ji ni hwekura wo nkankan. A wo tun kura. Sa. Wo fa nimpon. Eye yen anyansafo miensa ye wo krom ha. Yen ye hye ni nkuran. Fam kokochinaka. Me ye frame what say? Wakwalo bi. E na wo fa so de Kɔkɔsɛkyi. Na say die. E kana na kwa dia o ya agene nsam. Awunim uhini. Oh, why semire no. Eja kana no aye boton. Ena oti hanom, ena Kɔkɔsɛkyi afa ne se nwa. Ena wo bo ne to. Dem office wani obi ana. Yo. Wo de ena office na chinidom. Yo, so se wa frɛ wo a. Ena e mo aba na mo kwa no mfa ama ne mmom na me ka se me kyerɛ nsɛm wa ha me de abufuo be sɔre akwa no. Kakra me ka che woni se. Ahwɛ yie. Asetre pa wo we. E ma refie ntitem bia wo kwa. Waka wachi. Fize bidi he. Ni tia na kwa bra se le hia. Fa ko bra se wona kwere wo do. Ni ba tumi ku da di Nyankopɔn. Mane kutu na hira ne preko. Mane hira ne preko. Mene na fe su bi papa. Mati bi papa. Mi nuen. Odenden. Me mpese metoa so me de abu e be hye mabufuo mamako. Ti mu le mo abade a ne me mama akwa aba na me de aduane ibesi so na mabrɛ mu bi. Ti ne mo nkɔ na honom na anwumre metoa so abe mama akwa aba na mabrɛ mu aduane. Lati je. Wetu na mile. So kutu. Onyango bonshia. Wuda. Accident bonshia bi da. Dabi. Hey, nyamtu nkwanam. Nimpia pa won tani pa nyintu. Amen. Uda feme. What? Na be ko da ben. Oh, o ko enimre yai. Enimre ya won. O di plane na be ko. Dabi. What the bicycle? Plane no gudu nje. Ala bako. Tiroti. Bibi atumi nka wati. Na afia we. Afia na nsan ya be na wotwe o se na wotwe mienu mu na ofiri ha.
obedi be bosomi wa na kwa e kwose anyumtofo ko hene ba ye begu krom a am so asha me na me nyumto ni mi wobi a wo firi me yam me sumi was stars I wanna me tonkra e fra no ha so omra chimifuo wo hu na wo di na chi sa krama nyini a wo hu krama ba afian sie obedi Kɔkɔsɛkyi na Kɔkɔsɛkyi ni na esane sa krama ayo na djuma mi di no na me so mfere ade na Mary nso Mary Kwadwo o mai ayo so mu nyina mo hoye nyame adomo bia hoye obia hoye bebu nsam ya na sikrom ha wo haye ka ye ni ha obia je ne ha no dia pa de ogie je ne sika na fra na ni ana de nti je ne wo ye sa na sika finwe sika finwe ya wo ukobọ besia wo no ho no ma sika no ntimi fa anya hwe na aye wo ka no age wo japade wo so nya nipa mu bia nyam nipa mu bi fia me da se me mane fa me so me bia ni anu anya ni sika ntimi ntoma ni nyam wo de me se kokoti ama ne bo no na afi wa ba ne yentena se ne ehunu kwan a ye de ne befa so mate enu kyina ne na de kyen na Mary so aba obi ye nyina ye be hia ye kofia ko pension mate yo enwumre bo Serwaa wa aba why yo and ya me hwe no ma ya aduane na ma bra mu bi why yo Media pana moyi me ba ko ma me akonwa ya ma mo sese minim se mo pese mo ye misimpa panyini o sadien yo mo di masi akonwa so metuma ni am hu bonkum metuma ni am hu nifa na aka me ne chia me na me die koso ne die me mako aba na ya na edi na se wa wonim se mabrabo nyina mantara enye ha na mewo kokese mu ana mewo ewom nti so say ya mbe fi mbesra okakra oh there be hwu sese no first na yemfra kodwa eno nti ukokora na obi ka yemrantie sese ya betra mpanyimfo na aso so enti unua ba ma nti da bia woto masaram na de ye me dekora ne Serwaa de na bai sese mu ba ye mi mu yedu me nam kroma beti no ene nua ba na wo fase na sei so first nso de me nam akontonkro sese de ya bata abafi eye ni nyina be se obatutu o se afre obusuemu nyina mo abafi na ebi mo abrabe hu fi ebi na ka kwantuo mache Kɔkɔsɛkyi dwuma ode adi me chese sese enam so mo ba ya mo mfiri kromu ha mo nananom na beji asase na adidi akoko bre ebe eye koko na adidi na abehye wonsa na Kɔkɔsɛkyi di ni sikai akakabensem ese krono me ne dia na nse die ye ya ni twa mawo na no so de adwa masi so e ma ne homene so wo beji adi se mimi bodwa na mato nsa ye de hina apakọ fre Kɔkɔsɛkyi se omra fa na ni munyam ani ni sika e meta achiri na Kɔkɔsɛkyi dan ye se wo se wo bojam so wo bo dance odi ni birthday se wo kromu ha afra nwumtofo akuku dam aye na kromu ha ye de ye se obi de medical obi de ya pono obi de famille osebu amamfi chese ane kromu ha ye de o mo ba ayi afashe na se wonu di ni birthday ni woni fie na mafashe ya se de bo eka me chia me adwa masi ena se kalini ukunu aye na anya eni esi adwa bonus wasade ni nyina eti sese mumra meta mechi na Kɔkɔsɛkyi hunu se misu me wabusua na mani oden se wanko asa no no kra kwa no so ye ena eni adwa masi bufu ye se okwaje wo mu ebi no kra atotwene adwa masi die maka kire se no kuku ha no dodo asamba se ye nyantokwa enye kuku uye kuku no bi dia die bo trim se kiki na wo ha wo ma nansi wo betwi me yede yeko admakosi Kɔkɔsɛkyi wo be ka kire Kɔkɔsɛkyi meni ahahene ade bende woni tumi ene kiki Kɔkɔsɛkyi na wo di na kire minim se ho no ode me Kɔkɔsɛkyi bo pentoa sese Kɔkɔsɛkyi wache kronu miensa ene watu mienu ena me de ba wo de ba ko no kra no o se ndwidwi ho na de mi wura ka na ne ka no
mo aban de adwama asikoye ye no kure ne nanano mu anim odi se wo yesa evise Kɔkɔsɛkyi odi nsɛmfo wahu ewo mu se sika kankan ni nanso sika bi akodi boto fimu na Kɔkɔsɛkyi didi nkwase ade ewo mu sa na so yamfa ntokwa mpata ntokwa what you say wodi ntokwa pata ntokwa enye yie ka adwama sinti ase aya botre temesra wona na eni adwama ase chese wo twe wo de wako nyese wo ka kire wo wo twe mi de mi o na ya akoda na wa twe wo de wako na me de menye wo ai papi that no adia do here pa yes Makabo. Yeah, yeah. Wango munsha. Mamu. Bise mi yanko bise mi. Dunia. Akwa baby. Yeah, nua. Ye de egu ani o munam. Ya bisa bi. Yo, me so menkita no bone. Baby me fire e hojo. Ahojo. Me awoni se me wakwantu. Na nana ye odefo. Efrem se memra na nsem wo enkomo paa wo ho ene behwe me baaye nso wabobo bi akire me bebre na me krom ha na me tie dada mu nse me mpentokwa asomdwe nko na me pe asomdwe na me tete wi asimsa bo tre seketa asomdwe na da so kwa gidigidi mu ni mfa so na Amira Kɔkɔsɛkyi nso krom ha oye panyi wa ha Samba no mama amechia no a na kese maanya madwuma yie na jamme ba bechia no na mama na botre se bibia ni a wonya botre na wiase mu yemfa nkɔ ba bia kukukukukuku enkosi aga nye se ni sika nti na da bia no ne na na atwe na no ne na na atwe biso no wonkan hu se onye kromani onfiri kroma ufiri ba bi na aba na gye no se wo sika nti na se wo be ye kokochi mi twa no awo ko ne di wo mu chichiri ku ye ne musa sika nya hwe Mane Nkansah bi kasa me pese botwa no ko nipa na ba waka Mane Nkansah bi me ne musa ne bache Mane no nsi bache Maame kasa me ne musa so wo kuro mu a wate kuro ya nim kama na nso wo ho aboa na wo so didi na no wa odidi wo so na ja woni di ntra ti won sonso no ho ni won tra ba bi ote ne sika me kura me ba ya mate se woni me sister panim Omwa tese wama yo mo sakasaka yo mo obebo ye nyina faso bi enso na mda mba mama ne ntokwa asumdue nkoa mesre mo asumdue na mpe mene me bai yo ye pa asumdue ye mpe ntokwa Obadwa papa pacho wanwesi manuasi papa asembia no obi oh asumdue mo de kani nyina chi asumdue na so we enti na bai ai yo afi kwa kwa deo me san kwase ne mesere mi ntie me se me da bi se babu sansa ama me mfi de mu mpie mata mo ntie me tie kwase sem maka cho Kɔkɔsɛkyi bibia ala bona semina bibia ala bona semina to aso wa kenya semina Kɔkɔsɛkyi ma sa de no be ko kwa da na kwai wai okwa ko nya na kwai be ba se bia Kɔkɔsɛkyi ada wona me won ta kwase ne ma do kuma ko na botre ejimi sem ai nya o ke ni teni na waji ada Kɔkɔsɛkyi de na ha no bi an ha no mi sika no ma bi an ha no ya chese unua ne baaye no afi ye me kasa mo so da wele awaji me na ana ye basira ko yo minua eh to Kɔkɔsɛkyi wa fa buo kura ma me we wai mi ya nipa mi ya kuroma ni o mi firi kurom ha o mi ya odi hye wo kurom ha John Sam so na ma ne wa mo ane ai ubeyamya mama ne ma sabe no kan sa ada na fo de me dada ma na de me dada minua me si wo no ba no wonko ada no de no keke ye wonko afisia wo wo ba nyi so wo si ayo bia me na de me si mo nko awo atem we bia ara ya mo nko wai na de me dada na
Wo wanum na be fira. Kɔkɔsɛkyi abo. Abo. Coco. Season. Coco. Some some ba no so wiem. Mama na ntokwa. Me ba ya no so. Manya abotre akọ Kɔkɔsɛkyi fie. Se me kwa kochia. Me kwa no antena ne manjere me. Na me pesa wo mane hu se. Petema sa se wo ena ho kwa. No abayir so akenta so wo be. Ewia se se dia de wo no ena wo die na nya de kwam de no. Ani amfani hani so enkwa kesi mekuru. Misra nada. Asumdwe mu na mde bae. Ebe ya enka wonni ne lemu. Fi so nya de hye na dia. De dia wono ena wo die. Na nya de kwam de no. Misra wo. Yese wo kura na sem. Yese wi asem. So wo pese wo kasa kire nyame. Wo ka gu fra. To wo ena ne poma. Kachanza mama na sumbu onya ntu wakura but o twe no so onya de hie na be dia de yo obaadwa ye wo kan eyele kwa so nanso no enye wo hene keke da wo so a wonye bibi mo awo man Kɔkɔsɛkyi wonye ohene oye kuroba oye de hie oti kroma ya nanso ne puntu dwuma ne enyuma pa wo ye ana amamanfo atudi nachi wonye se opahene bi edi woni na ntwe manso afahye na aso ana na ye na fahye ana ono so edi ono so eye ne die woni fi ana domatu aba ne fi wonfre obi so obi mbra kwakwado eti wo discussion of no mma oh me kwa na ye tuntum hwese mba woni ma ye ko ano so afia ne tan hwese na woni ma ye ko sase woni sika ehhehye mu mfunu mu manti no mu wura fi mu nchi opa yiwe we yenye ntopa openi yi a eya ho brase akrokro entoboase ene edi dwabo atete ehunkum ne mo pese mu hu ni se wo pese Kɔkɔsɛkyi emra meka na ho na kuro yenye ne baako de a mo ankasa busuafo no a mo eye nanasefo mutu anamo na mo nkɔ Kɔkɔsɛkyi fie na mo nkɔ pane chelse nana wa Kɔkɔsɛkyi wada wuruma yenyina yenye baako ye mu akuro yi ye nchichire kuro yi na enye yie enye saade a se mo antu anamo ankɔ ne fie de a ene kuro no emu bɛkye wa sama woti wa wo kan enwoni ngu oh no enye ofere panyimu etesew mo ye nim gwasefo panyimu etesew enam se yedi sika to nti yen ko no na oya wo ne fie na ya de hye ne enkopa na cho se de nti na panyi me ba o mi so ane de mba kroma nyina na minim se wo de anke ye company fo kroma wo kan wo bi Awuni sabi sana minim se wonim nyansa se me wudi mi mata wonim nyansa mame se me akura no se me am fi kokese maba na de sika ba be hye wo fumu a ye meka se ye bia be ni emu betimi aye e na me ka kire me se wo se ono na o so no onpe ahini a e de ni kwan so oye ahini asedi no ya hinsam what you talk am nkrofo abobo ye ni na mfom wa bibiri bisa wana ye Kɔkɔsɛkyi na aye usei me bua che eye pa asema ya mbetu dwabonis ene de ba ye de ba ma beti bi na ye nim guase me ba ma beti bi mesrawo se wo wasem papa na wo nyansasem a wo na wadamfo ni nkodi san mame ye ya de hye okroma enya de ye be sore se ohoho ni mo mbetietia yesu ensi da what be ba ma na wo na afre na betimi aka kire ono nyansasem ma betimi aka kire mu se mumra na mo mepa Kɔkɔsɛkyi kyew ese one nana enka mom na enya ba ko na mnim so wa bi mu da ho ye nya ko pa na kyew wa bi aye free me pa cho sorry o de sorry ma na wo na afre me friend se be kanya asase ma kire me nim se wo me pa cho de na ma wonnim se nipa we ba se se wa ye o se kotokuo ya na wo eti wonnim se nipa we ye disikato wo friend se wo kanya asase magu ni tri wo de nya abotre se wa nya abotre na se yaba me se be pam wana wa se se wa mu aye se gale kotokuo a wo nam krom hayi Kɔkɔsɛkyi abo abo
Coco season no see how daddy a whole year. Find a was so good anymore any day. And you I did be a never so Pabuanco. Nanka me kwa shemi di anye mpaboa me se ba ko me ko me na msa dia se ba ko ka me na bia be mpaboa dodo adwa na unam he ni awie yi da bia wade nkomo na asem o kurom ha ne nsem kurom ha ne me ho ya ho so na me adom ene nkomo de dia ne nkomo da bia de nkomo ba nkomo we di e chese mintimi hu se tan yo se etisan yo ye so de to ho ni ya hu na hwe se tan na se enye kurom ha de ekoso mo Kɔkɔsɛkyi ye wo ye wo kurom ha de wo dwu no wo gi kurom ha boso e de no de pa no wo pa kire sika be pa no wo kire wo ye na ma se sister me ma sister kora nwura me se Kɔkɔsɛkyi de si yesisi ye be kana sema ye ka na wi abo ye ka na ade asa na ade ache wo ye nipa boni bi ni wi ase no hwe wo hu ayi a onimo wu a wo hwe na za de wa kan ana efise sika timi tonkwa hwe ade a wode aye me wo on fele nipa kokko ase wa bo me ato ho dada no wo twa me me ba ye na ede nsemu itu mani de course wo kurum ha ama wo so mo hu ena me se me kochia no na mapa na chow se di si bia onya abotere ni nyina ye ntra ni nipa hwe ade ye me hu ya nko wo ye mi atu di watem kan asa wo hwehwe animu na e ma wo ko hunu ne wa hunu na se wo ye pani ase wo bu no na me so me bu me ho se ye nyina ye nyankwala wonde wode ni panyini kura ato nchen be the food things nko an o ye ma basa Maame Nkansah nkyere wadwa Kɔkɔsɛkyi no wo mpa krokro mpe defe wu die wo hia ne se wo ba yire no wo ba defe wu wo yire no a na wate ne ho ase se kura yi mu nyina ma jeja mo ho ama me kwa na Kɔkɔsɛkyi esuro mikromu a minna se wiase yamfa ntokwa enhia ntokwa wodi abotire hia ntokwa na adwobro edu ba bia ye de ntokwa hia ntokwa senka wo ba ye ya wo de nka wo de odo ene ko we what you wa prodo ma na anyi se sansem we betime firi nanum wa ye fun papa wo nim no wo di matem ni sika fi na wanya na wote wo no me de da bia maka ma kire mu o me ka kire na nanso maka kire ne se me nton mani monyam emfa ma Kɔkɔsɛkyi enam ni sika fi ni nti sabi ni obi ate e wo pe wa wonim se kuruma na me mpento kwa dada saa na me de akwa aba ena wo de akwa aba ene se de wa nko ntokwa enye yiye ya nhwe ye yete ha Kɔkɔsɛkyi obeji ye kuro ya boso wa ye ya ma de kama kire ne se de ye ya ma se wa ni bufu se wa bufu se wa ko chia no kwa so kwa wan chia no omunu ya osmeti kwa pa ade wan chia na ade minim se nchia ye force ade be hwaje wode ya akolai dinatem na sama akosa wa so odina chi ba fie so abe buru no fie akola no obabu akola no na akola nso so wonu so wanti ase ono so dinatem dia ka wa chabo no se wa wo se me won pa samfo dabi chiri samfo dabi wo se me papa dabi wadi sister ukwu aka chere nse me se me ma ne mo apiafo ka chere Serwaa se me ma ne mo apiafo se ne betete no sister wo tete no obi di samfo a sister na krom afo nyina mi nsuro nyame nka meka se ya jimi krom afo jimi ade mi kunu ka ho afi na ono kwa wa hunu nyansa obi aka ho efise ye nyina ye tuji naji odi sika kakranti sabi Kɔkɔsɛkyi so obuade a ya ti krom a na afahye mreduru ye se ye ya afahye na wotimi hwe nyame anim kosesa nwomtofo akukudam edo omu bebo dwa wo krom ha se ya afahye no bana na kan na kire me wo se wo ho shawo akuya ka wo hura wo kra na afahye na ye mobomo ba afahye mene wo mo afahye na ye mobomo ba afahye na ase abra ye kokura ni ye die hu sisi enya sanketo na me kan wo me kan bete no a wo ya ye mfa ntokwa nche me dey understand them se Kɔkɔsɛkyi no butu
Kwadwo, Maame Nkansah. Me. Hey. Say no. Ya na jimi ye ho an wo afa so na. Bibia kra nya ya say, ukwaje bosia wo no ho a. Sika no, uji ya na ayira. Uji ya sika ni nyina. So na ndu fie kwa na sika ni nyina. Na waje wo japade. Nti japade ye wo kroma nyina, ni nyina kwa akodi ne ho. Na so mo na mo ye de hye nkasa. De hye konkon. Mo ntena se mo mfa mo sika anya nam. Na mom de me kan se. Aboa tate a ho. Uto obu ase na adwa no, ubehunu ne nsure nyina. Easy.